Yesaya tia duonu mienu. Adehunu bonhwa no ho atemusem. Ɛdeɛn na ɛreyɛ wo na wo nipa nyinaa aforo kɔ adan atifi. Wo a huuye ayɛ wo ma, huuye kuro, ahosepe kuro, watɔfo antotɔ afna no, na wanwu ɔkon mu. Wo mapɔma nyinaa abom adwane kɔ. Ɛnyɛ tadua na wɔde kyere wɔn. Wo nipa a wohunu wɔn no nyinaa, wodwane kɔ akyirikyiri, nso wɔkyere wɔn nyinaa. Enti na mese, munyi mani mfiri me so na mensusu yaaya. Monhyɛ me sɛ mobɛkyekye me werɛ. Me man baba no sɛ ye ho. Na ɛyɛ Awurade, Asafo Awurade anim hooyɛ ne ntietiasoɔ ne ahoyerada. Adehunu bonhwa no mu, wodwiri ɔfasuo no, wɔteɛ ma no gyegye mepɔ so. Na Elam asɔ agyan kotokuo mu de nteaseɛnam ne nipa ne apɔnkɔfo.